Yoo Ghanafoɔ, me din ara ne Minister Dabo. Ɛɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛyɛ afutuo kakra ɛna mede bɛma obi biara a ɔwɔ Ghana ha. Na afutuo a ɛdi kan mede bɛkɔ ama abaayewa no a ɔyɛɛ minister saa no. Ɛɛ deɛ ɛdi kan, maame, ɛbɛyɛ wo papa. Ɛyɛ w'abusuani bi nso a anka w'ani bɛgye. Ebia sɛdeɛ wo ne no tenaeɛ no, wayɛ nneɛma bebree wɔ w'abrabɔ mu. Baabi asɛm bi a obi ka kyerɛ wo sɛ dabi, ebia demand biribi sei anaa sei sei. Ebi koraa no a woanka ansi. Baabi a nipa no, ebia biribi kakra bi a ɔde maa wo no, wohu no sɛ ɛyɛ enough. Because ebia wɔnkɔbisa no saa adeɛ no because obiara a ɔne obi nam biara no, ɔntae sɛ ɔbɛbu no kwasea. Hwɛ animguaseɛ a na wonim sɛ sei na ɛbɛyɛ but menim sɛ seesei a wowɔ hɔ no woanu wo ho. Wonyaeɛ a anka wobɛba abɔnten abɛka sɛ agya anaa me papa mepaakyɛw na mmom no wosuro sɛ wobɛka. Deɛ ɛtɔ so mmienu, Mɛsrɛ me papanom, yɛn MPs, yɛn ministers, yɛn ahemfo, yɛn mpanimfoɔ mpanimfoɔ. Moyɛ mpanimfoɔ a obiara hwɛ mo so. Deɛ asi yi, yɛn nyinaa yɛnhwɛ because wiase wonim baabi a wo tamfo wɔ. Ebia wo tamfo ne ebia wo nua bi a ɔne no te ɛɛ parliament. Ebia na ɔno koraa na ɛbɛsoma obi sɛ ɔmfa mmɛyɛ wo. Ebia nim sɛ wo tamfo ne w'abusuani bi, sɛ ɔno koraa mmɔ obi paa no mbɛgu w'anim ase. Nti mɛsrɛ sɛ yɛmfa yɛn anammɔn nsisi yie, yɛnhwɛ yɛn agodie mu, yɛnhwɛ yɛn nanteɛ mu. Nti na medii kan kaa sɛ, Bible sɛ deɛ ɔnyɛɛ bɔne da no, ɔnto boɔ mmɔ obi. Obiara nni hɔ a mfomsoɔ nni ne ho. Deɛ asi ma obi nkɔka sɛ ɛɛ na yɛ papa no ɛna ɛna wayɛ sei na yɛnyi no adi na yɛnyɛ sei. Daabi da, ɛyɛ mfomsoɔ. Nipa biara nni hɔ a mfomsoɔ nni ne ho. Only Nyame, Nyame, Yesu Kristo pɛ na ɔbaa wiase a mfomsoɔ nni ne ho. Yɛn a yɛaka nyinaa, obiara mfomsoɔ wɔ ne ho. Deɛ ato obi no, sɛ wo deɛ obiara sɛ ɔde pie a, ka bɛka sɛ ei, sɛ wei sua. Obi koraa video, sɛ yɛsɛ yɛde ɛba abɔnten a, ebia na ɛyɛ naked, na ɛno deɛ ɛnyɛ wei o, na ɛyɛ naked. Nti adeɛ a mɛsrɛ young girls na moasi so no, Mmarima, barima na ɛbɛboa wo. Ɛna ɛden a wobɛtwe mpena. Nti sɛ wonya barima na ɔboa wo a, ɛnyɛ animguaseɛ sei na atwa sɛ ɔde ma no. Ɛba saa a, na motwe mo yiedie akɔ akyire. Because adeɛ a gay ayɛ yi, ebia na ne nua bi anya akwanya wɔ baabi. Ebia anka panin bi de no bɛkɔ adwuma bi mu, panin bi de no bɛtu kwan, panin bi akwannya bɛbue ama no, ba bibi na abɛblɔke wo nuanom nyinaa chance. Deɛ asi, obi nso te dan mu su sɛ yie waha me, kɛndɛ yɛ a anka ebia panin bi rema me kaa ahye, because onim sɛ ɔde kaa no ma no a, ɔbɛyɛ video sɛ panin rekyɛ me kaa. Onim sɛ ɔde adeɛ wei ma no a, ɔbɛyɛ no video. W'adeɛ baako pɛ. Nkateɛ wei, woama no abɛsɛe nkate bebrebe ama seesei no, mpanimfoɔ no, obiara afa ne ho adwene. Deɛ mɛsrɛ awofoɔ, ɛyɛ maamefoɔ, mpanimfoɔ mpanimfoɔ, mmarima, obiara wa yerenom sɛ, yɛbɛsrɛ mo, yɛbɛsrɛ mo. Momma yɛmfa mpaebɔ ntaa yɛn kununom akyi. Na obi nka sɛ ɛyɛ ato no no, next time ɔbɛtena ne yere ho. Obiara nni hɔ a mfomsoɔ nni ne ho. Obiara nni hɔ. Ɛna obiara nim sɛ mehu yɛ anka na aka akyi. Sɛ obi nim sɛ asɛm bɛto no a, nka ɔnyɛ deɛ ɔbɛyɛ. Paapa, deɛ ɛbɛsi biara yɛ Nyame asɛm. Fa w'asɛm nyinaa ma Nyame. Na menim sɛ nsɔhwɛ nni hɔ a, ka yɛkora asase yi so no nka yɛnte a. Kɔ nipa bi a ɔte asase yi so bi a, nsɔhwɛ wɔ ho. Ne yɛnyɛ ahwɛyie. Ɛno ara na meka. Papa ahu na asɛm no to w'akoma so atumi brɛ me Land Cruiser key mɛgye. Nyame nhyira wo. Meda wo ase.